Good day. I'm Brother Eli Soriano of the members of the Church of Thank God you. International. Komamo medende I brother want to Eli invite Soriano you to join members us Church in of a God minute of International. prayer. Na person Every meton day safra mo na mo meka yen ho e wasema ba ko mpaebɔ mu da biara eya donko ne fa na yɛtumi abɔmpa ya ma nipa nyina ne wiase nyina ebro yɛfa ahohiahia emre mu ebro yɛde apomodene nhyehyɛye bitise na tumi aboa ya ma yako atie amanehuni nanso edro ne ayaresa biara ne ho atumi wo mu a esene Onyankopɔn amoa na yehia Onyankopɔn amoa yi sene ade biara ne danyina emfa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yɛn mfra yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyina wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyina daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mopɛ hwehwɛmu pia mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da so ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo.
Ang pagpapakain sa dukha at walang anuman ay naging dedikasyon na para sa Members Church of God International o MCGI. Sa tulong at awa ng Diyos, ilang institusyon na naging katuwang ng grupo upang maisakatuparan ito, gaya ng BT Lodge sa Otahuhu, Auckland, sa bansang New Zealand. BT Lodge is a lodge for people to come and stay where nobody will have them. Mental health, I have mental health, I have workers, I have unemployment, and these people that are in the lodge, their family don't want them. Their family visit them, they can go and visit their family, but they can't live with their family because of their mental state and stuff like that, and some don't have family at all. Some of them don't have family at all, and they're struggling on their own. Simpleng pakikipagkapwa na ang hatid ay ginhawa. Maliit man, subalit ang dulot sa kanila ay saya at pag-asa. I'd like to thank you guys from that religion to come and thank you for this. For me, it's absolutely amazing. I think it's really good that, you know, what you are doing is absolutely wonderful. Especially giving, you know, coming here and giving food to tenants. I mean, you can see the smile on their faces. You know, you can see the smile on their faces when they receive something that they can't afford. Bukod sa libreng food items, ang mga ngiti na hatid ng pagdalaw at pag-awit ay totoong walang katumbas na salapi. The Lord, a Savior, now and forevermore. Glory be adored. Hindi lang sila, kundi tayo rin naman ay nakadama ng hindi mapapalitang ligaya. Thanks be to God, I saw the joy in their eyes and their warm welcome for us, and I witnessed their gratitude for what we did to them. Thanks be to God for the wonderful opportunity. Many thanks to God. It is a pleasure to serve God. MCGI cares. MCGI shines. To God be the glory.
sa iba't ibang dako ng daigdig, ang mga nakamonitor ngayon sa ating ginaganap na pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Hesukristo. Bago po tayo Of our Lord Jesus Christ. Before we continue, once again, we are inviting you all lumapit sa Diyos at humingi ng kanyang tulong sa to draw near to God and seek for His help and mercy through a prayer to God. Let us all pray. Ama naming dakila, Our Father, galang-galang at makapangyarihan, great and almighty, sa pangalan po in the name ng Panginoong Hesukristo, of our Lord Jesus Christ, narito po kaming muli, Ama, we are here once again, Father, mga kapwa-tao, sa iba't ibang together with our fellow men from different places. sa iyong banal na harapan. We come once again before your holy presence. Nagpapasalamat Altogether, we are thanking you, Father, at ang lakas na mayroon pa kami for the life and the strength that we have with us until this moment. Thank you, Father, for delivering us every day of our lives, for your care and protection of our households, sa pagkakaloob mo sa amin ng isang especially of our children, for giving us a good opportunity that in this life we will feel in our hearts the desire to serve you, banal na kalooban to learn your holy will, kaming magsikap and to start ang aming natututunan ay may sa pamuhay namin. to put into action and to apply into our lives everything that we learn from you. Nagagawang mga kasalanan, We come to you, Father, to confess of the sins that we have committed. kasalanan Please forgive us of our sins, sa mga now that we have forgiven those who have sinned against us. Once again, nubay mo, we are praying for your guidance for all the souls salita, who will listen to your holy words at this moment. ang makapangyarihang You are the Almighty who can open our hearts for us to understand your words mga kalooban, and for our deepest bowels to accept them all. patuloy kang pagbukas ng mga puso at mga kaisipan, Please send to us your Holy Spirit and continue to open our hearts and our minds that your words penetrate deeply our souls makakita kami ng pag-asa sa for us to see hope through the light natutunghayan. that we are witnessing. Ang mga Father, please remove all doubts in our hearts. ng mga taong nag-iibig na Give courage to each one who is desiring to be with you, upang sila'y makapagpatuloy hanggang sa sila'y to overcome whatever hindrance the enemies will pose, to start living faithfully before you. Please be with all your children in all places who are helping in this ministry. Every soul who are doing their work, who's doing its work because of love and faith. You know us all, Father. Please be with us and have mercy upon us. Once again, let your peace reign in all of us. We thank you in the name of our Savior, Jesus Christ. Amen. Puri, puri,
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos, mga So, yɛnkyeɛ ɛkɔma mo sɛdeɛ mokuro mmara dwumadie bɛsoa mo tie biara wɔ wiase afa na nyinaa na kasa biara mo tie dwumadie wɔ mu no bio yɛda Awurade ase sɛ yɛn sɛ tumi aka akwanya pɛi ɛnɛ da yi ɛnɛ ne da ɛtɔ so ɛnan wɔ Awurade Mmara Nsɛm yi adesua mu ɛnɛ yɛyɛ wɔ da na yɛbɛtoa so na yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm yɛma mo brother Eli Soriano prɛkɔpɛ anigye da nkyea nkɔma mo nyina ma mo nyina atwe aha ne adwo sɛdeɛ mokuro mo mmaratie yɛbɛtoa so na yɛsua Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm na yɛhunu sɛ mpaebɔ hoi ɛnyɛ biribi a ɛyɛ ne tara saa kɛkɛ Awurade Yesu ɛwɔ nsiesie akyerɛ yɛn ɔkwan bɛfa so abu nkotodwe abɔ mpaeɛ wɔ kwan bɛfa so akasa ɛne wɔ kwan a yɛfa so ɛbɔ mpaeɛ mama yɛnhwehwɛ mu ɛmfiri mu mpaebɔ ɛdeɛ ne wɔ mu nsɛmfua bɛn ne yɛbɛka ɛwɔ sɛ Catholic som mu deɛ mpaeɛ a yɛbɔ ne sɛ Enumere adom ahyɛ wo ma ɛte sɛ ne yɛbɛto nansesɛm akyerɛ Maria deɛ di kan mama menka nkyerɛ mo sɛ mpaebɔ ɛwɔ mu nsɛm a wobɛka sɛdeɛ twerɛ kronkron no sie mpaebɔ hoi ɛnyɛ nansesɛm anaasɛ nkurubɔ mama yɛnkenkan Filipifoɔ nwoma 4:9 monna nwene biribiara ɛnha mo ho na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosere ɛne aseda ɛma mo ade sere nnuru Onyankopɔn asumu mpaebɔ kyerɛ sɛ yɛde yɛbisadeɛ ɛto wɔ Onyankopɔn anim sɛdeɛ wɔ Onyankopɔn asɛm no ɛsie ne sɛ monna nwene biribiara ɛnha mo ho na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosere ɛne aseda ɛma mo ade sere nnuru Onyankopɔn asumu mpaebɔ ɛyɛ bisadeɛ anaasɛ nkotosere sɛdeɛ ɛteɛ biara adeɛ biara yɛpɛ sɛ yɛsrɛ firi wɔ Onyankopɔn nkyɛn ɛfato abere a Yuda ɛdane wɔ yimafoɔ na ɔgye wɔn ara ne nkwa firi ne nsɛm no asuafoɔ no hia wo bi a bɛba bɛsi Yuda anan mu wɔn mo bɔ mpaeɛ yɛnhwɛ mpaeɛ a wɔn mo bɔɔyɛ mɔbɔ Enumere adom ahyɛ wo ma mpaeɛ anaasɛ asomafoɔ kronkron ne ho mpaeɛ no mo bɔɔyɛ yɛnkenkan asomafoɔ eti baako nkyɛmaduonu nan na wɔbɔ mpaeɛ sɛ wo Awurade a wonim nnipa nyinaa akoma mu kyerɛ baanu yi mu baako a wayi no verse 25 sɛ ɔmfa asom yi ne asomafoɔ dwuma a Yuda firi mu tare ho sɛ ɔrekɔ ɔno ara tena brɛ no kyɛfa no ensom asuafoɔ du baako no na wɔnom ɛyi obi a ɔbɛba abɛsi Yuda anan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ asuafoɔ du mmienu no dodoɔ bɛsen abaa no bio wɔnom yɛ du mmienu ɛfiri sɛ wɔnom gyina hɔ ma Israel emusuakuo du mmienu no nti ehia sɛ wɔnom yɛ asuafoɔ du mmienu Yuda ɛkɔe asuafoɔ no hyia mu a na wɔnom pɛ obi a wabɛsi Yuda anan mu wɔnom hunu nipa mmienu a na wɔhyɛ fata na wɔnom bɔ mpaeɛ monhwɛ abɔɔ ne so anuanom monhwɛ mo twerɛ nsɛm no mu nso yɛne ne ɛwɔ twerɛ kronkron mu pɛpɛɛpɛ deɛ yɛde kyerɛ mo wɔ yɛfidie no so wɔ ana ɔhwɛtie no so wɔ
no saa pepepe na watwe no twere kronkron no mu anya ye ne ye twere ye na mom yen e wo twere kronkron no mu na wobɔ mpa ye sɛ wo Awurade a wonim inipa nyina akoma mu kyerɛ baanu yi mu baako a wayi no sɛ ɔmfa asumi ne asomafo dwuma a Yuda firi mu tare ho sɛ ɔrekɔ ɔno ara tenabrɛ no kyɛfa no ensom. Verse 6 na wɔtwe wɔn so ntonto na ntonto ne bɔ Matea na wɔkan no ka asomafoɔ du baako no ho anuanom nhwe wɔn mpaeɛ wɔn bɔɔyɛ no wɔn bɔ no tɔfa wɔn ebisa deɛ wɔn ahwehwɛ wɔn amebɔ 40 days mpaeɛ bia ɛre sɛ yɛ Kristo akyiwadeɛ sɛ wɔbɛbɔ mpaeɛ akasakasa pii kwa sɛdeɛ yɛhunu no twerɛ nsɛm no mu no wɔn bɔ adeɛ a wɔn hia no saa brɛko pɔte no mu ho mpaeɛ kyerɛ yɛn baanu yi mu baako a wɔyi no so wɔmɛfa Yuda kyɛfa nsom na ntonto no ɛbɔ Matias na wɔka no ka asuafoɔ du baako no ho ɛno nti ɛyɛ adeɛ mu da hɔ pɛfɛ sɛ mpaebɔ yɛ abisade a yɛsere afiri Onyankopɔn yɛne mpaebɔ asekyerɛ mfato ho wɔyere yare wobɛtumi aka ne sɛ Awurade meyere mabrabɔ mu nyɔnkoɔ ayare mesrɛw sano yadeɛ hunu yɛn mmɔbɔ de titiriw abra woni sika wode beto nnuro na sɛ woni sika wode beto nnuro mpo a wotumi nti meyere benya yaresa yɛn yɛ mpaebɔ awo hia sɛ wobɛkeka nsɛm bebree bisa ne ɔhwehwɛ afiri Onyankopɔn nkyɛn saa brɛko pɔte no mu ɛfa to wo ba betu kwan wo ba firi wo mu hyɛn akɔ amonone ana wo ba firi hyɛn bi akɔ baabi ka sɛ Awurade wo na wonim deɛ nti a me firi fie ɛdene ma me sɛ megya me yere ne me mma hɔ ɛna kakra da so mesrɛw hwɛ wɔn so na hwɛ me nso so abra me tu kwan ɛma saa hyɛne yi ɛnkɔ nkonya akwanhyia ɛma nsuhyɛn anaa kaa yi ɛnkonya akwanhyia na yɛn nyinaa na yɛda wase bɔwo no twerɛ konko ne se yɛsrɛ wɔ Onyankopɔn ho ade a yɛfa aseda nka ho yɛn yɛ mpaebɔ tietia yɛn san so nka ne bio Filipifoɔ nwomati 9:6 monna enwene biribiara enha mo ho na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosere ene aseda ɛma mo ade sere enuru Nyankopɔn asumo yɛbɛnam mpaebɔ ne nkotosere ene aseda so ama yɛade sere anaasɛ yɛbisadeɛ aduru wɔ Nyankopɔn asumo ade nti ɛna aseda ɛka ho ɛfisɛ Kristo nkyerɛkyerɛ ne sɛ wobisa wɔ Nyankopɔn ho ade a na gyidie sɛ wɔ Nyankopɔn de bɛma wo sɛ wɔn mpaebɔ no wobɔ no kwan a ɛtene so a wobɔ no kwan a ɛsɛ so a wowɔ gyidie ne ahotɔsoɔ sɛ wɔ Nyankopɔn bɛyɛ wabisade ama wo mpo bra wasrɛ wɔ Nyankopɔn no da no ase yɛnkenkan Mark 11:24 yɛn nti mese mo sɛ adeɛ biara mobɛsrɛ mo mpaebɔ mu no monyi ni sɛ mobɛnya na ɛbɛyɛ hɔ ama mo na sɛ mogye di sɛ adeɛ biara mobɔ ho mpaeɛ no wɔ Nyankopɔn bɛyɛ ama mo a gye di sɛ mobɛnya na ɛbɛyɛ hɔ ama mo wobɔ mpaeɛ no frigidie mobɔ mpaeɛ sɛ wɔ Nyankopɔn yɛ otwede yampɔn sɛ ade a wobɔ ho mpaeɛ no wɔn nsa bɛka ne sɛ nti ɛna wɔ sɛ woda aseɛ
Aronti ena Filipifoɔ nwoma ne kase momfa mpaebɔ ne nkotosere Emma mode sere enuru Nyankopɔn asumu. Aronti mpaebɔ kyerɛ abisadeɛ. Danso ensɔre yɛtete yɛ no mu no de bia yɛkɔ a ne yɛto nansesam kyerɛ wo Nyankopɔn. Danso wo Nyankopɔn nim saa ne me no mere adoma shawoma Awurade ka ho wo na yɛhyira wo ma nyina mu nhyira no yɛfum ba Yesu we eyempaye. Wo mmisa hwe kana wo kasa Maria yɛhyira wo ma nyina mu. Onka hwe Nyankopɔn nim na wo Nyankopɔn so wura mfiriye. Mpaebɔ bisadeɛ. That's what enti na wo mo kase wo na yɛhyira wo ma nyina mu nhyira no yɛfum ba Yesu. Sɛdeɛ wɔto wɔn nwom no Bluetooth connected. Entre todas las mujeres y bendito es el fruto, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y la hora de nuestra muerte. Amén, Jesús. we anyam mpaebɔ nansesam na woto akyerɛ Maria no mere Maria kronkron Nyankopɔn maame bɔ mpaeɛ ma yɛn ne bɔneyɛfo efiri na kɔpem da yɛbɛwuo wo mom na wasa wo bɔ wo mpaeɛ na adan na wo hyɛ Nyankopɔn maame ada wo mu Nyankopɔn maame ana mo na mo kasa wɔ yɛ Nyankopɔn maame nanso adan nti na mo hyɛ ne sɛ ɔmmɔ mpaeɛ ma mo abra a wɔsɛ mo amu na mo bɔ mpaeɛ yɛn Kristo Mmara Nsɛm wɔsɛ Kristo ni biara ɛbɔ mpaeɛ eni kwan sɛ yɛde yɛasɛdeɛ kɔtɔ Maria so sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma yɛn na abra wakeka wɔn nsɛm sɛ Maria yɛ Nyankopɔn maame no wo hyɛ ne sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma wo na onsan so kora nyayi o bɔ mpaeɛ ma yɛn ne bɔneyɛfoɔ efiri ne kɔpem da yɛbɛwu nti Maria no deɛ ɔnyɛ hwee sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma wɔn kɔpem da wobɛwuo Maria no amu kura ewu onyampo nsɔreɛ na bra Maria ewu no sɛ wo hyɛ ne sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma wo da biara kɔpem da wobɛwu a Maria ntumi nyɛ ɛfiri sɛ Maria ewu a wonya nsɔre mfiri awufuo mu yɛnyɛ nyane a wufuo mfiri owuo mu yɛ obi biara wu yɛ wɔ Kristo mu ne benya ne da etwato mu ano ne yɛfrɛ ne sɛ wu sɔreɛ ɛwɔm sɛ Maria wu deɛ na so ne nyina atwa moda so bɔ mpaeɛ ɛka kyerɛ ne sɛ Maria kronkron Nyankopɔn maame bɔ mpaeɛ ma yɛ ne bɔneyɛfoɔ efiri ne kɔpem da yɛbɛwuo woda so yɛ ɔde bɔneyɛ ni ano ne mpaeɛ da ne yɛbɔ yɛ ɛtene ana sɛdeɛ twerɛ kronkron no sie twerɛ kronkron no se mo na anwene biribiara ɛnha mo ho na mmɔmade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosere ene aseda ɛma mo adesere enuru Nyankopɔn asumu ɛno nti mpaebɔ de ɛyɛ bisadeɛ
enye nansesem towo na se otowa so beto nansesem a emfaso bi ani so ɛhwɛ Onyankopɔn enim empire a yɛkyerɛkyerɛ yɛn wɔ nsɔre ahodɔ ne nitwerɛ kronkron mu ɛfato David fasuo bompaye mayen ɔsono hwene bompaye mayen apamadaka bompaye mayen na wo mo so agye so bompaye mayen ɔsoro pono bompaye mayen anapansoroma bompaye mayen ayarefoɔ yaresafoɔ bompaye mayen abonefoɔ dwane kwahye bia bompaye mayen wana wawo won rekyerɛkyerɛfoɔ bompaye mayen akristofoɔ boafoɔ bompaye mayen abɔfoɔ hema bompaye mayen abusuatere hema bompaye mayen adiefoɔ ne asomafoɔ hema akuninimufoɔ hema wana waka won bane hema emabuno hema ahotefoɔ nyina hema ɔhema onyin sene yabra bane biara ni ne ho ɔhema de na kɔsoro rosary kronkron no hema asumdwe hema Nyankopɔn dwama a oyi wiase bone firi won so Awurade gyeyen Nyankopɔn dwama wo fa wiase bone efiri won so bompaye mai na de na de baako waka mama yebumfu mikromfuo katolikfoɔ yi mama yebumfu de yehia no wotwere kronkron no mu mpaebɔ ne sɛ yɛsrɛ wo Nyankopɔn ho adeɛ yɛmɛto nansesem yɛmɛkan nsɛmhunu ɛna adeɛ biara ehia wo saa brɛko pɔte no mu no ɛno ho mpaye na wo bɛbɔ mfato ho ebi a wo ba bedidi every say wo Nyankopɔn ne Mmara Nsɛm sɛ yɛbedidi na yɛpɛsɛ yɛduane no ho ntema yɛ nea katawani mmra kakra Awurade meda wase wadom a wode ama yɛn yɛsra wo sɛ hwere aduane so ma yɛn na mfa apomodene mmra yɛn yɛda wase wɔ Yesu Kristo din mu wo Nyankopɔn ne Mmara Nsɛm sɛ yɛbedidi a awase yɛbɔ mpaeɛ te sɛ Kristo ansa na yɛbedidi anabɛma nkrɔfo aduane adi no na ɔbɔ mpaeɛ odi ka bɔ mpaeɛ yɛn kenkan twɛnsɛm a wɔ Mateo nwoma etidunum ankyɛmu aduasa nsia na ɔfa paano enso ne empataa no na wɔdaase na wɔbu de ma nasuafoɔ no nso de ma nkrɔfokuo no na ɔne nasuafoɔ no ba bedidi no wɔbɔ mpaeɛ na wɔfa paano nso no ne mpataa no na wɔdaase na wɔbu de ma nasuafoɔ no nasuafoɔ no nso de ma nkrɔfoɔ akuakuo no te sɛ yɛbedidi a awase yɛbɔ mpaeɛ awase yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛdeɛ twere kronkron ne ka no wɔ Timoteo nwoma edikan etinan ankyɛmu enan na Nyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ na sɛ yɛde asedagye a ɛne yɛn sɛ yɛkyiri biribiara ɛfiri sɛ wɔde Nyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ɛte ho Nyankopɔn abɔdeɛ biara yɛ sɛ yɛ prekonam sɛ yɛ suhwiri sɛ yɛ monko nketenkete sɛ ɛyɛ abebeo sɛ yɛ nantwinam sɛ yɛ akokɔnam sɛ yɛ wudwanam sɛ yɛ ansumu nantwinam ansa na wo bedidie no Kristo hyɛ Kristofoɔ sɛ yɛmmɔ mpaeɛ Nyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ na ɛni kwan sɛ yɛkyiri biribiara ɛfiri sɛ wɔde Nyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ɛte ho anonte aduane a yɛba bedie no sɛ yɛbɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn ahyira so na suafoɔ nansa na wɔn bedidi no wɔn bɔ mpaeɛ Awurade Yesu Kristo ansa na obedidi no di kan bɔ mpaeɛ wada wɔ Nyankopɔn ase yɛn ne nneɛma a ehia sɛ yɛte ase yɛfa mpaebɔ ho mpaebɔ ɛyɛ bisadeɛ a yɛbisa firi wɔ Nyankopɔn nkyɛn bisadeɛ anaasɛ nkotosere a wɔde to wɔ Nyankopɔn anim Awurade mesrɛ boa me nneɛma mu
ayɛ dene ama me adwuma sɛm ayɛ dene ama me ehia sɛ meyɛ adwuma na manya sika tumi ahwɛ me yore ne me mma ansa na wobɛfiri wo fie no esane sɛ wokɔkɔpɛ adwuma ɛnanan abunyanya bi wonua bɔmpa yɛ nsa Awurade boa me na menkonya adwuma na womfiri fie kora nkɔ wo kwan no na Onyankopɔn di w'anim dada wadi w'anim kan dada Onyankopɔn re enyaw wɔn a wɔgye no die na wɔbɔ ne mpaeɛ no hɔ na wɔsɛ yɛn ngidie na Onyankopɔn de abrɛ yina wayɛ krado sɛ wɔbɛtie yɛn mpaebɔ afei asɛmisa ne sɛ dabɛn na wɔsɛ yɛbɔ mpaeɛ ebinom deɛ ɛda wɔn di wɔn a wɔda nko a na wɔbɔ mpaeɛ anaasɛ da wɔn yadeɛ nko a na yɛbɔ mpaeɛ anaasɛ wɔwɔ amanneɛ bi a ɛna wɔkae Onyankopɔn bɔ mpaeɛ na sɛ nipa yare wadɔɔso a na bɔhyɛ ne nso yɛ bebree na so sɛ ne ho tɔ no na wonya apɔmudene a sɛ ɔbɔ Onyankopɔn din kora dane abakɔsɛm ɔbɔ Onyankopɔn din kora yɛ dene wɔntumi kora mmɔ Onyankopɔn din wɔ n'abrabɔ mu ade nkyerɛ sɛ hwee hia no enni kwan sɛ ɛba no saa wɔ yɛn tebea mu sɛ yɛ ahokyerɛ mu o sɛ yɛ ahotɔ mu o ɛwɔ sɛ yɛhunu kwan bɛfa so abɔ Onyankopɔn mpaeɛ ɛwɔ sɛ abrɛ ni abrɛ nyina yɛ ne Onyankopɔn edin sawosoɔ yɛn enye dene sɛ yɛbɛte ase wɔ yɛ mmere mu ɛnyɛ nokore sɛ tɔda na sɛ wo wura firi wo phone na asɛ deɛ adekyeɛ no ankɔ yi amaw asɛ ne wabra ba yɛ basa adentira ɛforo sɛ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ nom a wodɔ wɔn a wɔpɛ sɛ abrɛ nyina wo ne wɔnom ɛkasa ɛwɔ w'ahomatorofoɔ so nanso Onyankopɔn deɛ ohia ahomatorofoɔ ana ohia phone biara deɛ hia ne sɛ wobɛbu nkotodwe abɔ mpaeɛ na wobɛtie wɔ mpaebɔ ɛnɛ yɛmmere mu enipa bebree no akutakuta wɔn phone da mu nyinara nanso wɔn kae Onyankopɔn yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ nom a wɔn kae Onyankopɔn wɔ n'abrabɔ mu wɔbɔ mpaeɛ mpere baako pɛ bosome ana afe ɛkankabra ne ho akyere no na mmom sɛ ɔnya amane a ɛna ɔfrɛ Onyankopɔn na sɛ ne ho tɔ ne wie a ɔnkaa da kora wɔbɔ Onyankopɔn din adane abakɔsɛm nti dabɛn na wɔse yɛbɔ mpaeɛ sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo na bebuo no sie ɛwɔ Luka nwoma etidun wɔtwe ɛnkyɛmu baako Luke 8:1 na obu wɔn bebi de kyerɛ sɛ etwa sɛ enipa bɔ mpaeɛ da wɔmmere ho wɔtemufuo bi tena kuro bi mu a onsuro Onyankopɔn nanso ɔmfɛre nipa na wɔkunafuo bi nso tena kuro no mu na wɔbaa ne nkyɛn sɛ bu atan gyeme metamfo ensem na wampene mano kyare kakra na akyire yi ɔka ne tirim sɛ mensuro Onyankopɔn na memfɛre nipa deɛ danso okunafuo yi ha menti mebu atan mama no na wamfa ne ba ɔba ha daa no amedwan me ho na Awurade se montie deɛ wɔtemufuo a wɔntene yika hwɛ Kristo ɛnam ababuo so ɛma yɛ ne hwɛsoɔ bi wɔtemufuo bi tena ase a na onsuro Onyankopɔn no wɔ mu nipa nso na okunafuo bi kɔ wɔtemuafoɔ ne nkyɛn kan sɛ ɔntɔwerɛ ma no wantie no wampene nanso ɛsane sɛ daa okunafuo no ɛkɔ ne nkyɛn ti ɔte aseɛ sɛ ɔbɛtɔwerɛ ama no Awurade Yesu Kristo kan sɛ montie deɛ wɔtemufuo a wɔntene no kan asɛm no awie ne sɛn ɛwɔ nkyɛmu nson na Onyankopɔn sɛ wɔtɔ ne bo ase kyɛre wɔn ho nso a ɔremmu atɛn enye wɔn a wɔyi wɔn a wɔsufrɛ no awia ne anadwo no ana na sɛ wɔtemufuo a wɔntene no abu atɛn agye wɔkunafoɔ no a Onyankopɔn no a ɔnyɛ wɔtemuafoɔ a wɔntene
na wɔyɛ wɔteneneni no Onyankopɔn ɛyɛ wɔteneneni na Onyankopɔn na ɔrentɔre enye wɔn a wɔsufrɛ no awia ne anadwo no mohunu yana anonti ehia so yɛ bompa yɛ da biara awia ne anadwo abra yenyae yɛn so yɛ adefoforo a wɔn a wɔn yɛ novenas ne nte aseɛ wɔn bɔ 40 days mpaebɔ ɛka adekoro no a bama yɛn kenkan Tesalonikafo nwoma di kan etinum enchemu dunso mo nyan mpaebɔ da na Catholic asofo ekenkan saa atwere nsem yi a wɔn de amamre bi aba a wɔn sɛ ɛyɛ 40 days mpaebɔ na yɛka asɛm koro no ada biara na sɛ mo nyan mpaebɔ da no asekyerɛ ne sɛn bama yɛn kenkan Timothy nwoma ɛtɔso mienu eti baako nkyemu miɛnsa Meda Onyankopɔn a mefiri ahonim pa mu mesom no sɛ maagyanom no asese mekae mo daa wɔ mempaebɔ mu awia ne anadwo enti sɛ yɛnya mpaebɔ da no ɛkyerɛ sɛ da biara enti Nyankopɔn asafo yi mu Church of God asafo yi mu no yɛsɔre anɔpa ansa na ɛbɛyɛ adwuma biara na wɔsɛ yɛbɔ mpaeɛ Enyumere ansa na yɛbɛda no yɛmmɔ mpaeɛ bio ebia na wote wo dam wote wo fie na damu nyina wo so nim nie ebesi abusua bi kɔdae ade kyen yɛ kae bi betwi fa wɔn fie ne so ma ne wɔn nyina wuye abusuafo bi so ewiemhyɛn tetɔ wɔn fie ne so ma ne hye ɛno nti ayade yɛ ho hia sɛ ansa na yɛbɛda no damu nyina de kyie nyina Onyankopɔn na hwɛ wo so asɛ Awurade yɛda wase sɛ wabɔ yɛ ho ban ade kyie nyina na wama yɛ ade biara yɛhia ɛnɛ da yi agya yɛda wase wɔ wɔtema ma yɛn yɛsrɛ wo hwɛ yɛn so abra yɛkɔ akɔda hwɛ me ne me yere ne me mma so yɛda wase wɔ Yesu din mu amen mpaebɔ tietie bi se nanso ɛyɛ ade kɛseɛ wɔ Nyankopɔn anim na sɛ wɔsɔre a kasa Awurade meda wase sɛ wahwɛ yɛn so anadwo mu nyinaa ɛwresɛ binom kɔdaeɛ a wansɔre bio wɔsɔn da yɛ bɔne fa mu wuyɛ yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn ho ban ɛda wase so sɛ wahwɛ yɛn so anadwo mu nyinaa ɛbraba ma yɛn da foforɔ ne akwanya foforɔ yi bɛkɔyɛ adwuma bebegyama busua hɔ mesrɛ wo hwɛ wɔn so abra me ni wɔn nkyɛn yɛn free ehu nyinaa mu yɛn free ɛnebɔneyɛfo nsɛm yɛn free yadeɛ korankoro mu agya yɛda wase bebree wɔ wo dɔba koro no din mu yɛn mu ne mpaeɛ ntie a yɛbɛbɔ akyerɛ wɔ Nyankopɔn na yɛde yɛwerɛ ahyɛ ne mu yɛbɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ da biara na yɛntumi yɛ ade kɛseɛ wɔ yɛabrabɔ mu ɛno nkyerɛ sɛ yɛka sɛ enyae mpaebɔ da a wɔbɛbɔ mpaeɛ akasakasa pii kwa kansɛm korɔ no ada biara na sɛ adekyeɛ nyinaa ɛna mfa ne sɛ novenas bɛnana ewuiɛ ne mpa mɔbɔ ma ne din de teɛ so Fernando na da a ɛdi kan no ɔmɔbɔ mpaeɛ sɛ hunoteɛ so kra mɔbɔ na fa ne bɔ ne kyɛ no wɔ purgatory hunoteɛ so kra mɔbɔ na fa ne bɔ ne kyɛ no wɔ purgatory hunoteɛ so kra mɔbɔ na fa ne bɔ ne kyɛ no wɔ purgatory na afɛ mu wia yɛn agya wɔ soro odi ho nti yɛn ne de ɛno mɛre adoma ahyɛ wɔ ma ne yɛka asɛm korɔ no aka na me ya be mu aketewa nti na ma metumi twene no mo ka nyina go mitiri mu no ahye ahwene apon kese bompa ye maye David Fasio bompa ye maye nti me kai saha no me nyina free brother me ya be mu aketewa na so anya no ne ade wo twere kronkron no mo mpaebɔ de awo se eye ni wo pese wo ka anya kyenkyene ma wo nsɛm nya kakra bi enkeka kansɛm kro no a Onyankopɔn onye obi a na so asie Onyankopɔn onye obi a ne nte ase ye na
Empo sɛ ahum kɛseɛ bi bɔkora no a te sɛ na meka kyerɛ mo no da edi kan na yɛhyia mu no metɔnwom bi kyerɛ mo sɛ obeto dwom ka sɛ megye di sɛ ahum kɛseɛ ne mframadenden akyire empire ketewa bi a wɔbɛbɔ no megye di sɛ yɛbɛtie obi a ɔwɔ baabi kɛseɛ bi ɔte asɛm biara na sɛ empo ahum bi ɛbɔkora no a Onyankopɔn te ɛwo nhia sɛ wɔmpaebɔ no wobɛka ne tententene twerɛ kronkron sɛ Onyankopɔn wɔ soro na wo de ɔwɔ asase yi so enti ma wɔn nsɛm nyɛ kakraa bi ɛma wano nya worɔworɔ na ma wakoma nso empɛntɛm ɛma asɛm bi mfi Onyankopɔn anim na Onyankopɔn wɔ soro na wo de wɔwɔ asase so enti ma wɔn nsɛm nyɛ kakraa bi bɔne tɔfa na ne nyɛ tietie da sɛ wɔrebɔ mpaeɛ a ɛnkasakasa pii kwa sɛ abosomsomfoɔ na wɔhwehwɛ sɛ wɔn kasa tentene nti wɔbɛtie wɔn ɛnti mo nyɛ sɛ wɔn na mo agya nim deɛ hia mo ansa na mo abisa no mpo ansa na mo bɛka asɛm no na Onyankopɔn te aseɛ dada ɛno nti mpaebɔ deɛ yɛbɔ de tɔfa yɛmmɔ ne kyenkyene na ka deɛ hia wo ɛnyɛ sɛ ɔbɛka asɛm baako a kan anɔpa ne anadwo abra wonyae mpaebɔ da abra yɛda so te ase yɛnyae mpaebɔ da ɛmaare mfiri sɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ yɛn ne nea wɔtwerɛ kronkron no mu yɛna sɛ misa ne sɛ yɛbɛsi dan ne yɛnya hotɔsoɔ sɛ Onyankopɔn betie yɛn mpaebɔ ana yɛn mpaebɔ no kora Onyankopɔn atie bama yɛn kenkan Timothy nwoma ɛtɔ so mmienu ɛnkyɛmu aduonu mmienu 2 Timothy 2:22 dwane firi emabunu bere mu akɔno ho na di tenene gyidie ɔdɔ ne asomdwie a ɛka wo ne wɔn a wofiri akoma mu tie mu frɛ Awurade bɔ mu no akyi obi a ɔfrɛ Onyankopɔn etwa sɛ wofiri akoma mu tie mu yɛ na deɛ ne akoma mu tie afrɛ sɛ wofrɛ Onyankopɔn na sɛ wakoma mu wɔ fi a wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn tie mama yɛn kenkan Petro nwoma di kan etimi ensan ankyɛmu 2:12 na deɛ wɔdɔ nkwa na wɔpɛ sɛ wɔhunu ɛnapa no ma no enyi ne tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na anka ɛnaada asɛm ma no nkyiri bɔne na ɔnyɛ papa ma no hwehwɛ asomdwie na wɔni akyiri ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso abue ama wɔn mpaebɔ na Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne yɛn ɛfɛ dodo ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso Awurade aso abue Awurade aso abue ama wɔn mpaebɔ na Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne ɛno nti sɛ deɛ wɔbɔ mpaeɛ no ɛyɛ no mabɔne bi a na so kuta kɔma bɔne a yɛn kyerɛ deɛ baako pɛ na sɛ ipo wɔbɔ mpaeɛ wia ne anadwo kora no a Onyankopɔn ontie wo na sɛ wɔ nipa no akoma mu wɔ fi a sɛ ne nnwuma yɛ bɔne a ɛnyɛ adeɛ betumi asi da sɛ Onyankopɔn betie no twerɛ kronkron ne ka sɛ abɔnefoɔ afɔdeɛ yɛ Awurade akyiwadeɛ na tɛɛfoɔ mpaebɔ deɛ yɛ n'ani sɔdeɛ babu sɛ meti dunum kyemu wɔtwe n'ani sɔ sɛ wɔtene ne bɔ mpaeɛ a nti sɛ deɛ bɛyɛ a yɛbɛtie yɛn no ɛyɛ adeɛ ho behia sɛ yɛbɛnya akoma mu tie ɔwɔtene Paul ka kyerɛ Timothy ɔse wɔne wɔn a wɔfiri akoma mu tie no bɔ mu frɛ Awurade no akyi na sɛ yɛfiri akoma mu tie mu ɛfrɛ Awurade no kyerɛ sɛn montie
Asomafo nyuma tieri no nan chemu dunsi Acts chapter 24 verse 16. Na yemu na meso me ho mehwe. Say menya ahonimu a enifo Nyankopɔn ne nipa fam da. Ɛno nti ɛyade a ɛwohia se ye na honim ye na koma efi biara enimu wo Nyankopɔn anim ne nipa fam abre biara ye bɛbɔ mpaye no sɛ wo biribi etia Onyankopɔn ana wo biribi tia wo nyonko nipa a obɔ mpaye a Onyankopɔn ontie ana Onyankopɔn tie ye ne mpaebɔ ne senti ehia se yenya akoma mu tie adentira montie ne wo nipa akoma mu maate ngoma etidunum enchemu dun Matthew 15:19 kra no se na akoma mu na adwenemane awudisem ayefasem adwamansem awifosem adanse kurumu ne abosusem firi. Verse 20 yenum ne eneyoma egu wo nipa ho fi na sa wode ensa wa hohoro didi a engu wo nipa ho fi kra kronkron mu anu yie mu da ho pefe ase na akoma mu na adwenemane awudisem ayefasem adwamansem awifusem adanse kurumu ne abususem firi yenum ne eneyoma egu akoma no ho fi arenti na Onyankopɔn ka no wo Jeremia homa etidunson enchemu nkron Jeremiah 17 verse 9 akoma wo hoyi eye na adaase ne ade nyina na eye nsambone pa ara hwan na wo benyamu ahunu ye enchemu du me Awurade na mehwehwe adwene mu na meso akoma mehwe na mema wo biara sɛdeɛ na akwan tie sɛdeɛ ne ne yoye aba no tie na ye yade mu da ho pefe Onyankopɔn tumi hunu akoma no mu hwan no benyamu ahunu ye akoma no ye nkontompo ne sina de yina kransam foforo mu wo twera kronkron ne mu no akoma no ye dadafo akoma no ye nkontompo akoma no ye dadafo akoma no ye nada sene ade nyina na obiara intumi hunu moju wo Nyankopɔn pe eroti na sa wo bompaye na sa wakoma mu no obuwafu wo yere ana wo kunu wotane wo yere ana wo kunu wo fa wo yere ana sa wo kunu achi ebresa akoma no mu na adwamansem awifusem adwenemane adanse kurumu awifusem anasa atoro efiri saa na manyina wa akoma no mu na sa wo bompaye na sa saa na manyina wa akoma mu a na sa wo ne wonyonko nipa ya aka wone ne kontokwa anuanom wo mpaye no a wo bɔ no wo mmɔ ntungu kwade enye mpaye hunu ana Onyankopɔn tie ade ba ko a awose yete ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ Onyankopɔn betie ye ne mpaye bɔne no mama yente ye na koma mu erenti wontumi fiti prakope enkɔbɔ mpaye ehia sɛ wonya akoma mu tie mfato ho moya awarefoɔ kunu na wɔyere na sɛ moya aka na mompɛsɛ mo bɛbɔ mu a mofiri sɛ Onyankopɔn betie mo mpaebɔ mama yenkenkan Petro ngoma di kan yetimi ensanche mu nso 1 Peter 3:7 okunu nom mona won entena ne mudie mu saa ara sɛ ɔyere ne ade a ne ho nyɛ den na muni woni sɛ won enso ne moyɛ enkwa adom no wadidifuo bi na mo mpaebɔ kwan ansi ba mo twɔ mo hunu ye enuanom kra kronkron sɛ okunu nom mone moyere nom entena ne mudie mu saa ara sɛ ɔyere ne ade a ne ho nyɛ den na muni woni asɛm se fa ne die ma woyere no kyerɛ sɛ wobɛhunu ne mmɔbɔ ɛmmɔ no ɛmfa wo na mmɔbɔ no ɛmmɔ ne twɛdeɛ ɛnteatea mu ngu ne so ngu n'anim ase wɔ badwam ana nipadɔm anim
fa ni die ma wo yore sɛ wo yore ne ade a ne ho nya den na mompa ebo kwan ansi ɛno nti sɛ wo bompa ye na sɛ wutirimu adin wo bɔ wo yere tirimɔden a wo bompa ye wo Nyankopɔn tie anuanom ahunana fa ni die ma wo yore sɛ wo yore ya ade a ne ho nya den sɛ wɔn enso ne mo ye enkwa dom no adidifuo bi na mompa ebo kwan ansi okunu ne wo yore empa ebo ano kwan si enkanka sɛ wɔbarima no mfa ni die ama ne yere a ɔbɔ ne yere atirimɔden ɔnɔ ne yere ɔfa ne yere akyi sɛ ne yere ni hɔ a ɔde foforo besia nan mu saa so na wɔbaa no nso tee na sɛ wo yere no nso wunni nokora ma wo kunu a na sɛ wo bompa ya wo Nyankopɔn tie ma wani kura na so kura sɛ wo Nyankopɔn betio ye Nyankopɔn asɛm ya kyerɛkyerɛ mo saa ne omayi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛsɛ asɔfoɔ no ɔmo sɔre ɔmo sɛ yɛ mompa ye na mo fiti prekopa bompa ye eni kwan sɛ ba ne sa tebea bi a wo mu na obɛbɔ mpa ye na sɛdeɛ wo tebea wo mu tie bia na obɛbɔ mpa ye na dabi wo Nyankopɔn no yi mpaebɔ mu wo Nyankopɔn tie abɔnefoɔ mpaebɔ bɔma ye mmɔso bio Yohane ngoma Etinkron chemadiasa baako John 9:31 na yenim sɛ wo Nyankopɔn entie ade bɔneyɛfoɔ na sɛ obi fɛre wo Nyankopɔn na wɔyɛ deɛ ɔpa ɔno na otie no ɛno nti wo Nyankopɔn tie onipa onkuta akoma bɔne ɛno nti Paul yene ne ka kyerɛ no abra ye frɛ ne ba Asafo ni mu Christmas me din kan kyerɛ mo wo asomafo nwuma etie de dumienu nkyemu dunsia Acts 22:16 na afei ade na wo rekyinkyim wo ho sɔre ma wo ma wo asu enworo wo bɔne na bɔ Awurade din sɔre ma wo ma wo asu afrise asu bomu ene ye hohoro wo bɔne gu na bɔ Awurade din na sɛ wonya bɔ asu a yɛde wo bɔne nyinaa bɛkyɛwo wobɛtumi abɔ Awurade din wobɛtumi abɔ mpaeɛ nya agidie ne arehyimu sɛ wo Nyankopɔn betie wo mpaebɔ abra yɛde wo bɔne akyɛwo mama yɛnkenkan brasosam ngoma ɛtɔso mmienu etinson nkyɛmudunan 2 Chronicles 7:14 na sɛ memma no bɔ medin wɔ no so wɔ ne brɛ wɔ no ho ase na wabɔ mpaye na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔ nakwan mmɔne no so a mɛnso mɛfiri wɔ soro matie na mede wɔn bɔne akyɛ na masa wɔ n'asase no yadeɛ yɛn ne nneɛma a wɔ Nyankopɔn ahwehwɛ wɔ se na sɛ memma no bɔ medin wɔ no so wɔ no brɛ wɔ no ho ase na wɔbɔ mpaye na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔ nakwan mmɔne no so a mɛnso mɛfiri wɔ soro matie ɛno nti yɛn ne nneɛma wɔ Nyankopɔn hwehwɛ firi yɛn ho ansa na wɔtie nyɛ dene sakyera w'adwene firi wɔ bɔne mu sane firi wɔ kwan mmɔne so sɛ wɔma ne firi wɔ bɔne na firi wɔ kwan mmɔne so na wɔbɔ mpaeɛ wɔ Nyankopɔn betie wɔbɛnya ahotɔsoɔ sɛ wɔ Nyankopɔn betie yɛ mpaebɔ deɛ di kan ansa na wɔ Nyankopɔn betie yɛ no yɛni kan te yakoma mu ansa ɛno nti ɛna yɛsua Kristo Mmara Nsɛm na sɛ yɛnsua saa nneɛma yi a yɛnkwa na dodo a yɛakɔ nsɔre ne yɛsɛ ne nsɔre bebree mu no yɛgye de sɛ yɛbɔ mpaeɛ abra yɛtwɛn wɔ Nyankopɔn mpaebɔ emu a yɛanaase na no yi na so wɔ Nyankopɔn ntie o sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn betie yɛn no awɔ sɛ yɛn so di kan yɛsɛ tie ma no ansa awɔ sɛ yɛsɛ tie ma no awɔ sɛ di kan te yɛn akoma mu ansa ɛno ne ade di kan wɔ asubɔ a twerɛ kronkron no ɛkyerɛkyerɛ mu mama yɛnte yɛn akoma mu mama yɛnyi
bɔne nyinaa ɛmfiri na akoma mu ansa na yɛabɔ wɔ Onyankopɔn empire. Mama yɛnkenkan Efisofoɔ nwoma 10:31. Ephesians 4:31. Mama wonyi Yahudie nyinaa ne kokobɔne ne abufuo ne anokurokuro ne abususɛm ene bɔne pɛ nyinaa ɛmfiri mumu. Na sɛ wono saa no me yɛhyɛ wakoma mu ma abufuo wɔtane kokobɔne anokurokuro abususɛnka saa no me nyinaa wakoma mu na abɔmpa ya ɛma wani kura na so sɛ Onyankopɔn betie. Opa akofre wiase ahotefoɔ nyinaa bra Onyankopɔn tie o. Ye ne ade wɔtwerɛ kronkron mu de wɔtwerɛ kronkron mu no ɛyɛ nokore ɛnyɛ nipa adwenkyerɛ ɛnyɛ asɔfo adwenkyerɛ ɛnyɛ atoro ɛne daso a asɔfo de ma wɔ na Asafo ma ɛwɔ Yesu din mu. Omo bompa ɛsɛ wɔ Yesu din mu na so wɔtebea wɔ mu no ɛnyɛ tebea papa ɛne ma bɔne no a na wɔwɔ akoma mu nti hia sɛ wakoma na yatim. Mama yɛnkenkan Yohane nwoma ɔkwan bɛ ne betumi afa so ate yɛ na akoma mu. Yohane nwoma 10:23. Ɛnsɛm ma nya aka kyerɛ mo nti mo ho anya afi. Asɛm ma aka kyerɛ mo nti mo ho anya afi. Ɛnsɛm a yɛ aka kyerɛ mo nti yɛ ho afiri. Enti deɛ bɛte yɛ na akoma mu no yɛ Nyankopɔn asɛm. Ɔkwan bɛ nso mama yɛnkenkan enwom eti wɔ ha dunkron enchemu du baako. Psalms 119:11. But the one nsɛm akora makoma mu na manya wo ho bɔne bi. Wɔ Nyankopɔn asɛm no ɛna ɛbɛte yɛ na akoma mu te sɛ sɛmina. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ betumi ate yɛ ho no. Awɔ sɛ oposa sɛmina no. Na mmom sɛ wɔde wɔntade ne kogu baabi a wɔbɔ ya wode watade ne to baabi no amfa sɛmina ohora usi sɛdeɛ ɛmfiri. Adekoro no ara saa na Nyankopɔn asɛm tie. Wɔ Nyankopɔn asɛm no te nipa ho. Na mmom sɛdeɛ ɛbɛyɛ betumi ate wo ho na dwira wo no. Ma ho kwan ma ne wura wakoma mu. David sɛ, "Mede wo nsɛm makora makoma mu na manya wo ho bɔne bi." Anonti ehia sɛ yesua Kristo Mmara Nsɛm yi. Ɛfiri sɛ wobɛsi dan na wode Nyankopɔn asɛm no asie wakoma mu abra wonim Nyankopɔn asɛm koraa. Wasafo mu no yɛwɔ nsɛnkyerɛnne ahodoɔ bebree no ane yɛyɛ ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu. Nanso wakoma mu nte. Nyankopɔn asɛm no yɛ nsua. Nyankopɔn asɛm na bɛte yɛn ho nti yɛhia Nyankopɔn asɛm no na te nipa ho. Ɛno na wɔse yɛde hyia akoma mu na yɛde yɛ adwuma. Mama yɛmfa nhyɛ yɛtirim. Yɛbɛtie Nyankopɔn asɛm. Yɛde bɛsie yɛ na akoma mu na afei yɛde ayɛ adwuma. Petro nwoma a edi kan eti baako nkyɛmu aduonu mmienu. 1 Peter 1:22. Monte mokra ho nokore setie mu. Ahoteɛ no ɛwɔ setie mu. Monte mokra ho nokore setie mu. Henko wɔ nuada nkontompo inimu mu. Yene nokwasɛm a yɛbɛyɛ setie sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn ho bɛteɛ. Nokwasɛm bɛn. Yɛnkenka no ha ne nwoma eti dunson nkyɛmu dunson. Yɛwɔ no kronkron wɔ nokore mu na wasɛm yɛ nokore. Nokore no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm. Na wate wo kra ho ɛwɔ nokore no setie mu. Anaasɛ wayɛ setie ama Nyankopɔn asɛm. Nti betie wɔ Nyankopɔn asɛm te sɛ nea yɛyɛ. Yɛkan afitwere kronkron no mu. Na afei monye mfa nsie mu akoma mu na momfa nyɛ adwuma. Munni so, monye setie emma. Nyankopɔn ensɛm ben na yɛde besie yɛ na akoma mu na yɛn ho atumi ate. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ase yɛbɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn atie yɛn. Nyankopɔn ensɛm ben ɛna yɛde bɛhyɛ yɛ na akoma mu. Ɛne yɛ ne mpaebɔ wɔ biribi yɔ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛ na akoma mu bɛteɛ na wɔ Nyankopɔn atie yɛn. Ɛnuanom mo deɛ muntie. Timoteo nwoma ɛtɔ so mmienu. Etimienu enchemu dunkron 2 Timothy 2:19. Danso Nyankopɔn nyina so otim ho pintin. Kura nsano yi. Awurade nim wɔn a wɔyɛ ne deɛ. Ɛne
ma obiara wɔbɔ Awurade din ntwe ne ho mfiri deɛ ɛnte ne ho. Obiara a ɔbɔ mpaeɛ no ehia sɛ oyi ne ho firi deɛ ɛnte ne mu. Ma obiara wɔbɔ Onyankopɔn din no. Kristo din no ma ne nte ne ho mfiri deɛ ɛnte ne ho. Deɛ di kan ɛwɔ sɛ yeyi yɛn ho firi deɛ ɛnte ne mu. Twe ho firi bɔne mu. Yɛ ho firi ɛma asɛm mu. Gyae sɛ wo ne mma deda bebrebe no. Gyae kyakya ne bɔ. Yɛbɛyi yɛn ho afiri wiase akɔnɔ ne honam akɔnɔ mu. Yɛbɛte yɛn ho afiri saa nneɛma yi ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yakoma mu betumi ateɛ na Onyankopɔn atie wo ɛbra wo bɔ mpaeɛ. Na afei bɔne bɛn ɛde yɛbɛyi yɛn ho afiri ho yi. Yɛkenkan Galatifoɔ mmeti no mu kyemu dunkron. Na honam enwuma no daadi pefee ɛne adwamammɔ, efi, ahohwie, abosomsom, adutuo, ɔtanne, akayɛ, ahoɔya, abufuo, apɛreapɛreɛ, kunisum, mpaapaemu, nitan, ensaboro, agobɔne, ne deɛ ɛtete saa. Yeinom ho na merebɔ mo kɔkɔ. Sɛdeɛ mebɔ mo kɔkɔ kane no sɛ wɔn a wɔyɛ saa nneɛma yi re-inya Nyankopɔn ahenni no. Anuanom yɛwɔ no ma bebree no a na wɔ hɔ a yɛbɛyi afiri mu honam nnwuma no. Honam nnwuma no adwamammɔ, efi, ahohwie, abosonsom, adutuo, ahohwie, amfato ho waware. Na so ne kɔn dɔ ɔma foforo anaa deɛ ɔpɛ mma nyinaa. Obi a waware Nyankopɔn ma ho kwan sɛ nipa mer enware. Yosef ne Maria wareye, David wareye. Nanso sɛ woni obi foforo yere, o de won twitwi bi foforo yere a yɛfrɛ no ahohwie. Ase ahohwie, abosonsom, adutuo, abayifuo a wɔmutu aduru ane akomfuo. Ɔtane, akayɛ, ahoɔya, abufuo, apɛreapɛreɛ, kunsum paapaamu. Yɛwɔ mmaa binom hɔ no ma awarefoɔ de bia ne wɔtwe ne nkunu. De bia ne wɔtwe ne nkunu. Ebinom tumi twe ne nkunu atwe ne nyina ho ne nkunu. Baama ne ka sɛ, wo de wotwe mmaa nyina ho ne nkunu, wotwe ne nkunu ama kɔtɔ baa kora bi kora wobɛtwe ne ho ne nkunu. Yɛ nsɛm a wɔn ka SRI akapampanganfoɔ ta kan so de wotwe ne nkunu ama wotwe mmaa nyinaa ho ne nkunu. Nti kɔtɔba so kora wobɛtwe ne ho ne nkunu ana. Kɔtɔba wotwe ne ho ne nkunu. Yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no asaa na wɔte o. Ɔmotwe ne nkunu ama yɛyɛ honam akɔnɔ, abufuo, ɔtane, akayɔ, ahoɔya, anibrɛ, honam akɔnɔ bɔne, nnwuma bɔne ahodoɔ. Saa no ma nyinaa yɛyɛ bi a yɛbɔ mpa no gu kwa. Ehia sɛ yi saa no ma yi free mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ akoma no ho bɛteɛ. Na sɛ akoma no mu te a yɛntɛtrɛma nso ho bɛte. Mama yɛnkenkan Matthew ngoma etidumienu nkyemu aduasa mmiɛnsa. Matthew 12 verse 33. Mama dua no nye dua pa na n'aba yɛ aba pa. Anaasɛ mama dua no nye dua bɔne na n'aba ayɛ aba bɔne. Na dua no aba na wɔde hunu dua korɔ. Verse 34. Ihuritiama moya abɔnefoɔ yi. Mobɛyɛ dɛn atumi aka nsɛmpa. Na de ayɛ akɔma ma abusuo no na ano ka.
Awurade Yesu Kristo kan na bebuo mu sɛ madua no nyɛ dua pa na n'aba yɛ aba pa. Madua no nyɛ dua bɔne na n'aba yɛ aba bɔne. Ɛfiri sɛ dua no aba ne odi hunu dua koro. Ehuritia ma ɔka yɛn kyerɛ Yudafoɔ na wɔyɛ n'atamfo no. Moyɛ abɔnefoɔ yi, mobɛyɛ dɛn atumi aka nsɛmpa. Na deɛ ayɛ akoma ma abusuo no na ano ka. Na sɛ akoma no yɛ akoma bɔne a ɛfiri sɛ no ne dua no. Deɛ bɛfiri w'anumu aba no nso yɛ bɔne, ma dua no nyɛ dua pa. Ano ne tɛkyerɛma no nso bɛyɛ papa. Nanso nea ɛwɔ akoma no mu no yɛ ade bɔne a deɛ bɛfiri tɛkyerɛma no mu anaasɛ ano no mu aba no nso yɛ bɔne. Ɛno nti na ɛka no wɔ Luka nwoma 18:45 Luke 6:45 ɛse onipa pa firi ne pa a waboaboa ano n'akoma no mu na wɔyi ade pa adie. Na onipa bɔne firi ne bɔne a waboaboa ano n'akoma no mu na wɔyi ade bɔne adie. Na efiri deɛ ayɛ akoma ma aborosoɔ no mu na ano ka. Deɛ ayɛ akoma ma na abusuo no ɛno na wano bɛka. Sɛdeɛ bɛma bɛte aseɛ. Mama mɛma mo nhwɛsoɔ. Sɛ obi yɛ kyakyabɔni a n'akoma ɛpɛ kyakyabɔ. Wɔdeɛ ne ne nkasa. Wɔdeɛ mo nkasa afa kyakyabɔ ho. Wɔne ne bɛyɛ baako sisi ɔbɛpa w'asɛm sisi yɛ. Wɔpa mo nka kyakyabɔ ho asɛm adekyeɛ nyinaa. Na ne bɛgye wo ho. Na wobɛhunu nea ɛwɔ n'akoma mu. Ɛmfato ho ɛmabunu ana ɔbabunu bi a mmarima anum ɛsɛ ne pɛ. Wɔpɛ sɛ wohunu bɛrima a wɔn akoma mu a ɔpɛ no. Wɔdeɛ ɛne ne nkɔ kasa. Mate sɛ Dani ɛsɛ ɔpɛ o. Dani deɛ mempɛ no. Mate sɛ Efren so ɔsɛ wɔpɛ o. Ne Efren. Ani o. Wobɛhunu sɛ Efren wɔpɛ. Wobɛhunu sɛ ɔbɛka ne ho asɛm saa. Ne ɛwɔ n'akoma mu no ebɛfiri n'anumu aba. Saa na Kristo kaeɛ. Deɛ ayɛ akoma ma na abusuo no ano no bɛka. Onipa pa firi ne pa a waboaboa ano n'akoma mu na wɔda nnepa adie. Na onipa bɔne nso firi ne bɔne a waboaboa ano n'akoma no mu na wɔda ade bɔne adie. Na efiri deɛ ayɛ akoma ma aborosoɔ no mu na ano ka. Ɛno nti sɛ wakoma mu te a ɛne w'anumu nso bɛte. Sɛ w'anumu te na wɔtɛkyerɛma ho te a wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn ɛbɛtie o. Na mmom sɛ wakoma yɛ bɔne a na sɛ wɔtɛkyerɛma nso yɛ bɔne a na sɛ wodi atoro a nnaadaa nko a nyaatwewosɛm nko a ɛna wɔwɔ akoma mu a wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn tie. Sɛdeɛ twerɛ kronkron no seɛ nyame na mekaeɛ. Na sɛ wakoma na wadwene nyinaa yɛ bɔne a deɛ bɛfiri w'anumu aba no ɛyɛ nnaadaa ntoro nkontompo Onyankopɔn ntie o. Mama yɛnsan so nkan ne bio. Petro nwoma di kan tim yɛnsan kyɛmu do 1 Peter 3:10. Na deɛ ɔdɔ nkwa na wɔpɛ sɛ wɔhunu ɛnapa no ma no nyine tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na nka nnaada asɛm. Ma no nkyiri bɔne na wɔnyɛ papa. Ma no nhwehwɛ asomdwie na wɔni akyiri. Ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na n'aso abue ama wɔn mpaebɔ. Na Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne. Mpamɔtwe Onyankopɔn asɛm na mu nna hɔ anaa. Ɔsɛ na deɛ wɔdɔ nkwa na wɔpɛ sɛ wɔhunu ɛnapa no. Ma no enyi ne tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na anka ɛnaada asɛm. Ma no nkyiri bɔne na wɔnyɛ papa. Ma no hwehwɛ asomdwie na wɔni akyiri. Ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na n'aso abue ama wɔn mpaebɔ.
na nanisa wana wɔyɛ bɔne nti yɛ wɔ gidie ne ahotɔsoɔ sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛ nakoma mu bɛteɛ yɛ nano ɛnka naadaasɛm na ɛnka abususɛm no sɛ wode wano di dwuma a wode wano bɔ wɔ Onyankopɔn ne mpaeɛ na sɛ wano ɛnyɛ ano bɔne deɛ a ɛne wobɔ mpaeɛ wɔ Onyankopɔn bɛtie na ano bɔne ɛne akoma bɔne nsunsuanso bɔne bɛn ne nya no nipa mpaebɔ so montie Yakobo nwoma atimi yɛnsa nkyɛmu nsia James 3:6 na tɛkyerɛma so yɛ wugya tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛ nakwa mu a ɛyɛ deɛ ɛntene ɛde nkekaeɛ keka nipadua nyinaa na ɛsɔ nkwa nkyimiɛ a ɛtwa ne ho firi awoɔ mu no na ɛfiri amanehunu kuro no mu na wasaa no. Verse 7 na ntɔteboa ne ntakraboa ne mmoa wɔwea ne mmoa ɛwɔ po mu su nyinaa nnipa de wɔn so dwodwo wɔn na wadwodwo wɔn na tɛkyerɛma deɛ onipa biara ntumi anwodwo no ɛyɛ adebɔne a ɛyɛ rɔmfo a awuduro ayɛ no ma ɛno na yɛde hyira Awurade ne agya no ɛno ara nso na yɛde dome nnipa a wayɛ wɔn Nyankopɔn suban so wɔ anokro no ara mu na nhyira ne nnome firi menuanom ɛnsɛ sɛ yɛnom basaa ɛni kwan sɛ ba ne saa sɛdeɛ wɔte ne Yakobo ɛsie asɛ ano no mu na yɛyie mpaebɔ ne nhyira firi anokro no ara mu na nsɛmmɔne firi ɛni kwan sɛ ba ne saa tɛkyerɛma no yɛ wugya mahunu ogya ɛbia yɛ ogya ketewa bi na so betumi ahye kwae bretuo saa ara so na tɛkyerɛma no so teɛ tɛkyerɛma no so yɛ ogya ɛyade ɛntene de nkeka nipadua nyinaa na ɛsɔ nkwa nkyimiɛ a ɛtwa ne ho firi awoɔ mu no na ɛfiri amanehunu kuro no mu na wasɔ ano na ntɔteboa ne ntakraboa ne mmoa wɔwea ne mmoa wɔ po mu su nyinaa enipa de wɔn so dwodwo wɔn na wadwodwo wɔn mohunu nokore ɛno nti na monhwɛ yɛ wabi ne mutumi dwodwo gyata hempo sumu bonsu tumi ma wɔn mo dwodwo yɛma wɔn di asa kraman ne mmoa wɔ ahodoɔ mpo fish mpo nipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn na so tɛkyerɛma no deɛ obiara ntumi ndwodwo no ɛyɛ adebɔne a ɛyɛ rɔmfo a awuduro ayɛ no ma ɛno na yɛde hyira wɔ Nyankopɔn ne agya no ɛno ara nso na yɛde dome nipa a wayɛ wɔ Nyankopɔn suban so wɔ anokro no ara mu na nhyira ne nnome firi menuanom ɛnsɛ sɛ yɛnom basaa ɛno nti anuanom ɛyɛ yɛ wohia yɛasɛm tene fa mpaebɔ ho yɛnyampo ɛnkasa mfa Kristo Mmara Nsɛm foforo ho yɛnyankɔ asɛm ti foforo so yɛgu so a yɛkasa fa mpaebɔ ho yɛn yɛ asɛm ti a ɛso sɛ wobɛbɔ mpaeɛ a ehia sɛ wote tɛkyerɛma ho kane ansa ɛwɔ sɛ wote dua ɛyɛ akoma no ho ɛwɔ sɛ wote kwan a wofa so kasa wobɛyi naadaa ne nkontompo afiri wabrabɔ wobɛyi naadaa ne nyaatwomsɛm afiri wo mu yɛwɔ tɛkyerɛma bi wɔ hɔ no ma yɛ nyaatwom sɛdeɛ Tagalog kasa bebuo no ɛsie ɔde n'ano na aka na so nakoma ayi no ma nakoma apo no kyerɛ sɛn deɛ wɔka no nyɛ nokore tɛkyerɛma no sɛ ane na so akoma no sɛ daabi tɛkyerɛma no sɛ daabi na so akoma no sɛ ane ɔno a na ɛdaadaa ne ho no wɔgyimi ne ho yɛwɔ nipa bi mu hɔ no ma saa na wɔteɛ wɔnakoma ɛka naadaa asɛm saa akoma koro yi ara wɔde daadaa no na wɔde twa nkontompo no ɛno koro yi ara na wɔde bɛbɔ mpaeɛ ɔhwɛ a Onyankopɔn bɛtie monwene ho anuanom mo ankasa mu mo ho aten Onyankopɔn bɛtie ano anaa tɛkyerɛma a ɛka nyaatwomsɛm ana
anaasɛ akoma a ɛboa pae ne ho sɛ ɛpa ahohoyɛ sɛdeɛ Tagalog anwomfoɔ twerɛfoɔ no twerɛ balactas ɛdɛn na balactas kan wɔ nua biology balactas sɛ wɔde anigyeɛ ne sɛdeɛ anim ahyia wo a na sɛ wɔgye wo ahohoyɛ wo so a hwɛ wo ho so yi ɛwɔsɛ bia na ɔyɛ wo kokɔ mu tamfo ɔno na ɔne wo bɛko watwerɛ yɛn wɔ balactas ne ngoma mu Phalantes laura yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a wɔhyia wo wɔde anigyeɛ sɛdeɛ ne hyia wo daso wɔn akoma mu de nyatwomsɛm nko a na ahye mu ma ensɛm a wɔn keka no mu bi anya nokore ɛno nti ehia sɛ yɛhunu Nyankopɔn ne nsɛm a wɔhyɛ de sie yɛ na akoma mu de di kan yɛnyi naada mfiri yɛn mu enka naada asɛm nka atorosɛm sɛ de wɔn tɛ ne petrosie no ma no yɛ ne tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na anka naada asɛm ɛde mbio ɛna wɔsɛ yɛ kae Baate ngoma etinum enchemu aduasanson Matthew 5 verse 37 na moma mo ane nye ane na dabi nye dabi na de abro yensuo no firi bɔne mu moma mo ane nye mo ane mo dabi nye mo dabi na se woka se ane na se dabi o se dabi nso ye ane a ene efiri bɔnsam efiri bɔne mu nti wɔkwan bɛ na wɔsɛ wɔfa so kasa montie Yakobo ngoma eti num chemu dumienu James 5 verse 12 na menu yanom yene mu nyina akiri no monka ntam monka wɔsoro anasase anantam biara na mama mo ane nye ane na mo dabi nye dabi na mo anhwe atemu mu yɛn ade mu da hɔ pefe Awurade Yesu Kristo ade wɔ ne nasuafo no ɛkyerɛkyerɛ ne sɛ yɛbɛyɛ anokɔfoɔ ɛwɔ yɛn kasa mu wo kasa ane a ma wo ane nya wo ane na ma wo dabi nya wo dabi na mo anhwe atemu mu amfato ho ewu a metua wo ka awɔsɛ wo ma wo nsɛm da hɔ den awieyɛ ɛna wobetua na wɔtwe no awieyɛ bosome no awieyɛ anaasɛ afe no awieyɛ anawiase awieyɛ onipa no na kɔ bankro n'ani da so sɛ wobetua ne ka amfato ho sɛ wonim sɛ wontumi ntua nipa no ka ebe wontumi amfa akatua na ma ansa na bosome ne bewu no konua ne nkyɛn sɛ menua ade a mani da so sɛ mede betua wo ka no mensa nkae na sɛ mensa ka metua wo ka mesrɛ wo fa kyɛ me mama yɛni nokore sɛ woka sɛ daabi a ɛwɔ sɛ yɛ daabi woka sɛ ane ɛwɔ sɛ yɛ ane wobɛba wobɛkɔ ɛdeɛ na ɛwɔ sɛ woka o mɛba o megyidi paa sɛ mɛba o mɛba mɛkɔ gyidi ɔsɛ o gyidi kora mɛdobiri bia wasan so kora mpo kantam eni kwan sɛ yɛ kasa saa sɛ de bɛ yɛ mfa yɛ ntɛkyerɛma na yɛ ano nya bɔne ntia wɔ Nyankopɔn no yɛn ni ade a wɔ sɛ yɛyɛ yɛn kenka Yakobo eti na nkyɛmu dumienu James 4 verse 13 na afei mo mo amoka sɛ ɛnɛ ne wɔkyena yɛbɛkɔ sɛ ne sɛ kuro yi mu akodi hɔ afe na yɛatɔ atɔn ne yɛnya mfasoɔ nanso munim deɛ ɛbɛba ɔkyena na monkwa ne deɛ ɛfiri sɛ mo yɛ huhura ɛyi ne ho kakra na afei ɛyera na emom anka ɛsɛ sɛ moka sɛ Awurade pɛ na yɛnya nkwa a yɛbɛyɛ yɛn anaa yɛn mama yɛn kasa sei ɛfiri sɛ yɛnim deɛ bɛsi kyina yɛnim yɛn nkwa mekae mabusuani bi na ne ba no ɛka sɛ maame ade asa ho abɔ anadwo baako na dan na woda so no aduane ɛna ɔsɛ mɛba fish a yɛde vinegar no ano wodidi fried rice a ɛde
ɔkyena anɔpa ɛrenti no menoa nam yi ato hɔ enti ɔno anam ne to hɔ adeɛ kyenyɛ no wanya bi ani wantumi mpo ani ɔso da yɛ bɔne no owu yɛ wɔ ne nam yenim ne yɛbɛsi kyena ebisa wo sɛ wɔbɛba na mfato ho kasa ane sɛ yɛ wɔ Nyankopɔn pa meba never sɛ wonnim ne yɛbɛsi kyena da bɛn na wobɛtua meka sɛ yɛ wɔ Nyankopɔn ne pa October bosom da no awiye anaasɛ afe no awiye metua woka yɛn a di so ma wo ane nya wo ane na wo daabi nya wo daabi na manhwe atem wɔ mu saa no wo Kristo ni tie o Kristo ni en fiti prakopen kasa keke owo ani die nsɛm ka ɔka biribi a ɔbɔ ne ho modene sɛ wɔbɛyɛ anya sɛ bia ɔbɛkeka ne wɔpɛ nanso wɔnyɛ na adwene sɛ ɔbɛba ɔbɛka sɛ ane sɛ ɔnyɛ na adwene sɛ ɔbɛba ka nokra ne kyerɛ wo nua o kafra menyine sɛ metumi aba sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔmfa n'ani nto wo so ɛyɛ sɛ wɔmfa n'ani nto wo so sɛ wɔbɛba na mpofiri mu waba n'ani bɛgye sɛne sɛ wɔbɛhyehyɛ bɔ sɛ wɔbɛba nanso wɔmaaye na woni nokore wɔbɔni nokore wɔmba nkora makomu wɔtakyerɛma no ɛka na ada asɛm nyaatwomsɛm wɔ mu yɛnum nyinaa yɛ akwansideɛ ma mpaebɔ enti ama wɔ Nyankopɔn intie yɛn sɛ wɔ Nyankopɔn hunu sɛ ɛnaada wɔ wakoma mu a na wanumu a ano no anasa takyerɛma no ɛte sɛ munim ɛmmoa nyinaa yɛbɛtumi adwodwo wɔ na so takyerɛma no onipa bɛrɛ ntumi dwodwo takyerɛma no na sɛ onipa bɛrɛ ntumi dwodwo takyerɛma no a ha nyɛ hwɛ deɛ wɔma yɛ ma wɔ Nyankopɔn no dwodwo yɛ takyerɛma ɛno ne ade wɔn na yɛ akubo na wɔ kyerɛkyerɛ onipa ntumi nkyerɛkyerɛ wo sɛ de nokora ma wo nsɛm ɛne ɛma Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ yɛn wo maame wo papa wo yore wo kunu wo namfonom wɔn ma ntumi nkyerɛkyerɛ wo sɛ hyɛ wo takyerɛma so ɛne ma Nyankopɔn wasɛm no nkyerɛkyerɛ yɛn ɛfiri sɛ takyerɛma no ne yɛde bɔ mpaeɛ ɛwɔ sɛ yɛhunu yɛn takyerɛma no sɛ takyerɛma papa yɛ takyerɛma bɔne sɛ deɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn ɛbɛtie yɛn mpaebɔ ɛfiri sɛ nokora takyerɛma ɛne nokora akoma nenam montie mabusɛm ɛtiɛ aduasa baako ɛnkyɛmu aduonu nsia Proverbs 21:26 Proverbs 21:26 obue na no nyansa mu na adɔyɛ nkyerɛkyerɛ wɔ ne takyerɛma so yɛn ne ade a ɛtene ɛwɔ sɛ yɛyɛ sɛ yɛbue yɛ nano a yɛmue yɛ no wɔ nyansa mu adɔyɛ nkyerɛkyerɛ wɔ yɛn takyerɛma so wɔ takyerɛma no ɛnyɛ abaa yɛwɔ nipa binom wɔ no ma wɔn takyerɛma te sɛ abaa ehia sɛ adɔyɛ nyansa ɛtena yɛn takyerɛma so yɛbɛbue yɛ no na yɛakasa ɛwɔ sɛ yɛfiri nyansa mu kasa yɛn ne ade a Nyankopɔn wasɛm no hwehwɛ firi yɛn nkyɛn ɛnaada asɛm biara ni mu nyaatwomsɛm biara ni mu anabo apayɔdeɛ biara ni mu sɛ wakoma ɛka nokora a wɔtakyerɛma so bɛdi nokore sɛ wɔbɔ mpaeɛ a wobɛtumi anya ahotɔsoɔ sɛ Onyankopɔn ɛtie o na ade papa biara ni wiase a yɛte mu yi kyɛne sɛ wobɛnya anidasoɔ bɛsɛ Onyankopɔn ɛtie wo mafa ehu bebree mu na sɛ wowɔ Nyankopɔn bi obɛtumi adwane akɔ ne nkyɛn a ɛyɛ na atenka ne yɛ sononko empre pii no na mebɛn wuo ɛfiri sɛ Church of Christ asɔfoɔ no dumienu kyeme brome ɛwɔ Pampanga yɛgyemeto ayaresabea bɛyɛ na wɔtwe na manalo Asafo no
ana Church of Christ Asafo no asofo omo taa me omo kita bafo sekan Onyankopɔn ne mo ne na ho mobro me ho tɔ me binagu anan tadlak ankom ba be kyere me mmarima bi omo hya posifo ntaade saabre no na yo the first Philippine Constabulary sabra me wo binagu an American sempano wo ho ever say na ndi padodo no a etie wo ho na awanfo anase asrafo enna me person ba bachim na assembly man na ma ho kwa ma manfa manko sanko ma ho kwa ya nka sese kura nka mawu dadada ever say na wo mo nye aposifo wo mo kwaje wona asafo ma a wo camp Aquino a wo ye asrafo no ntaade se wo Nyankopɔn eka wo ho a aye ehumremu amane hunu bremu wo Nyankopɔn ebejo te se manalo asafo no Church of Christ asafo na sofo num ebo me no me bompa ye ka se Awurade enyame ho ewse me nkwa na menam wo kyere me se wo me kwhye da bi mabome na me bompa ye wie ne mpofiri ma me abere wa bi hunu se ne ye bome ene wo tiatiem esremwa na okrofo ne hu bo wo no odwane ye se owo wo Nyankopɔn na wo betume de wo ho ato ne so wo abrabɔ mu a eya na yesononko amane hunu mremu agimeto ayaresa bia wa pilot ne moja mroso ko ofem eko 60/30 me wedie nyina hyase se eye tuntum bara wonne abrana mentume home no meka se Awurade hunu me mobɔ eno pane ade meka man kansem pi meka se Awurade hunu me mobɔ na biribi nyunyu bi abefa me ho amma moja mroso no eba afem omo de mekɔ malolos Onyankopɔn mo wane na ho mobrum ampa ye tie wa bi na me boye meka se Awurade boa me mentume home me wonte hyewa na Nyankopɔn ejeme da biara po bepem na da bia me hunu se wo Nyankopɔn hunu me mobɔ ade kwana na meka ye na me sua hunu na so wo Nyankopɔn na bibia da musuno ko wo Nyankopɔn de ho beto ne so a here ne gye ne yeso ko da krome ne me nana bagai ana na ka me ho na yete kai mu mpofiri mu na ka ne gina kwantempɔn kase yeso ye gina ye frese kai bi tai epaaye na ye gina ka na chi nti ye ka ne gina semaka kra chiri no na kai kase bi free ye chiri eba yete ka no ekan mienu etaleye na animu ni akire no eka ya mia eka ya mia na dade afia bi hwere kai ni manka be wo machiri betie maka se Awurade hunu me mobɔ na kai ni ginae wana hunu sa akwanhia no na wo mofure se nipa kora wuwum every say kai na nimu ene master cave kai no wachi mene na no emu biara ho antiti Onyankopɔn mo wane na ho mobum hwehwe ne nyina paapae me na ka se nana ade na asi na wada me na so na wadi be ye mfie nan ana se mfie num betie mo ka se Awurade hunu me mobɔ na dade ya na ebe wo machi no ejinae kai mienu anya akwanhia kai na wa animu no agina ena ne wache ne so aka yemia ne si animu no ye ne de mehunu ye mesua hunu ye nkyerɛkyerɛ ye ne sɛ wo Nyankopɔn bia betumi asu afrɛ no awotwere enamu a Onyankopɔn re empa yenda ye wo Nyankopɔn bɔhye watwere ye wo Hebrifo ngoma tidu miensa enchemu no Hebrews 13:5 mo emma sikani bere emma mo abrabɔ mu na mo ani enso de mo wo efrese wono ara ka se mere nya wo na so mere empa wo da na Onyankopɔn na wo kasa no wonni atoro ose
na mere empa na mere enya wo nso da na sɛ nim sɛ de asigye wo Onyankopɔn di ne enya gide ne arehwemu wo Onyankopɔn mu a na yesu frɛ wo Onyankopɔn a Onyankopɔn ne pɛbɛyɛ hɔ mere enya wo na mere empa wo nso da ɛno nti ɛyade ebuhia sɛ yɛbɛsua hunu kwan pa yɛfaso bɔmpaye yɛn ne yɛ nakodeɛ wɔ abrabɔ yi mu yɛde dwane kɔhyɛ bia wɔ abrabɔ mu ne no na sɛ nim sɛ de ɛsebɔ mpaye ne nim Onyankopɔn nkyerɛkyerɛ a ɛno na ɛwɔ sɛ te yɛ nakoma ne yɛ ntɔkyerɛma ho na sɛ yimpo yɛ bɔmpaye a wobɛtumi anya hotɔso sɛ wo Onyankopɔn bi wɔ hɔ a wɔbɛtie yɛ ne mpaebɔ na so yɛ wɔ nneɛma bi wɔ hɔ no mu ahia sɛ yɛyɛ yɛbɛhyɛ yɛ ntɔkyerɛma so afiri bɔne mu yɛbɛgyaa nya atwemsɛm yɛbɛgyaa torodie yɛbɛgyaa dansekurumudie yɛbɛgyaa naadaa yɛbɛgyaa ntorodie ɛnama bɔne atɛkyerɛma no yɛ nyinaa yɛbɛyi yɛn mu nyinaa afiri yɛn mu atorɔ yɛbɛyi afiri hɔ mama yɛnkenkan Ephesians 4:25 Efesofoɔ etinan ɛnkyɛmu aduonum enti munyi atorɔ ntwene na wo biara ini ne nyɔnko no korɛ ɛfiri sɛ yɛn ho akwa munyi ɛnaada ɛntontwene munyi atorɔ ntwene yɛbɛyi atorɔ ato atwene mama yɛnyɛ atorofoɔ ɛnti sɛ wɔn a wɔfrɛ wɔn ho sɛ kristofoɔ wɔn akeka atoro sam nko a yɛ kasa mama yɛ ni nokore eni kwan sɛ nya atwomsɛm biara ba mu eni kwan sɛ bo apayɔdeɛ biara ba mu sɛ yɛ ane dabi na eni kwan sɛ yɛ di atoro na sɛ yɛ bɔ wo Onyankopɔn mpaeɛ a watie yɛn enuanom de mo nhwɛ o ya asɛm te ne fa mpaebɔ ho nanso ehia sɛ yɛ nipadua nyinara ene wo Onyankopɔn asɛm no ɛbɔ abira ɛyɛ baako sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɔ mpaeɛ a wo Onyankopɔn watie yɛn ntɛkyerɛma yɛn akoma na yɛn adwene nso ade a yɛyɛ no ehia sɛ ne nyina nam ne kwan so mpaebɔ ɛyɛ asɛm ti yɛ ware enuanom nhwɛ wo Onyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ yɛn wɔ kwan yɛfaso kasa ɛfiri sɛ tɛkyerɛma no a yɛde di dwuma no ana yɛde kasa no saa tɛkyerɛma no korɔ no ara na yɛde yi wo Onyankopɔn ayɛ da sɛ yɛma yɛn tɛkyerɛma ho kwan na sɛ nkwankyimiyɛ anabɔnsam de nkwankyimiyɛ ɛsoso a ɛno na wɔde bɛbɔ wo Onyankopɔn mpaeɛ ana wa wohwɛ wo Onyankopɔn betie wo ana mama yɛn kenkan ne bi James chapter 3 verse 6 Yakobo ngoma etimi ensa nkyemu nsia na tɛkyerɛma nso yɛ wogya tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛ nakwa mu a ɛyɛ de ɛntene adenkekan kekan ne pedua nyinaa na sɔ nkwankyimi a etwa ne ho firi awo mu no na eframa ne hunu kuro mu na waso ano tɛkyerɛma nte sɛ wogya ketewa ɛwɔ tumi kɛse wa hoɔde ne kɛse etumi yɛ nneɛma kɛse Oja ketewa betumi ahye kwaye mu a mama yɛnkenkan Yakobo ngoma etimi ensa nkyemu no James 3 verse 5 Saara na tɛkyerɛma nso yɛ wogya akwa Saara nso tɛkyerɛma nso yɛ ɔhonam akwa mu ade ketewa nanso ɔhoa na ho ade kɛse yɛ ho ogya ketewa nso monhwɛ kwaye kɛse a ebetumi aso ɛyɛ ogya ketewa bi o da so betumi ahye kwaye kɛse monhwɛ ne esi yɛ wɔ Australia, America, California. Abra wogya hwase sɛ ɛhyehyɛ no. Ogya ketewa bi na ɛde hwase. Ɛyɛ de ketewa bi na ɛde hwase so de amane abra nipa. Saa na tɛkyerɛma no teɛ. Ɛyɛ de ketewa nanso ɛyɛ ne ma kɛseɛ. Ɛpa kyerɛ sɛn. Tɛkyerɛma no bɔnsam enunu tɛkyerɛma no. Bɔnsam anase ambane hunu kuro nunu no yɛntɛkyerɛma no bɔnsam betumi asi yɛntɛkyerɛma no kwan na adi atoro na yɛbɔ apayɔdeɛ na daadaa foforo na yɛnya atwomsɛm sɛde bɛyɛ no mpaebɔ no ɛbɛyɛ kwa ade nkyerɛ fo sɛ yɛmmerɛ yi mumpo wanhwɛ wo tɛkyerɛma de wobɛkɔ bɔnsam gyem
Mama yenken kan Matthew 12 verse 36. Na mesemo say asemhunu biara enipa beka no bebu ho akonta atemuda. Asemhunu biara enipa beka no bebu ho akonta atemuda. The Kristo nkyerɛkyerɛ yina. Ana wose di say na kuma Awurade din ene amanfo de Nyankopɔn din eye asredeɛ. Oh brade, oh Awurade, oh my God, oh my God. Ene ne de Nyankopɔn din eyi concert. Ukɔ dwom a Mr. Tomatoes ne boy. I am fish ne boy say, "Hey, I am fish keko." Brother na nam na ne boy de say, "Ana na wo bo wo Nyankopɔn di wo nam ne boy de so Nyankopɔn na ton nam no." Wo Nyankopɔn atwade de obo wo Nyankopɔn din kwa no. Wo Nyankopɔn emma wo mfa wo ho totoroto. Do bo wo Nyankopɔn din kwa no. Wo Nyankopɔn ma ne mfa ne ho ni. Eno nti Mama yemfa yentekyerema no emfa anidie ma wo Nyankopɔn yemfa wo buo ma wo Nyankopɔn mama wo yi wo concert wo ye wasere sem a emfa wo Nyankopɔn di ni agoro enjore foforo mu no ye mo kyerɛkyerɛ mo saa ne meya na enoma muti ye ka kyerɛ mo Asafo mo firi mu ba ya na da bia ye bompa ye ka se ewo yes table saa no wo mo bɔ no mama ye hia Kristo Mmara Nsɛm Yenano yedi yi wo Nyankopɔn aye no mama yemfa ni atoro mama yemfa ni enyanko nipa atem mama yemfa nnome afoforo takyerema no de bompa ne mfa nnome nipa mfa mmodua mama yemfa ya no eni atem ye wo takyerema bi wo no ma no na ye di bodua dua bronko ana wo mu Enome nkuan na guso mama yemfa yentekyerema enye saa ne omei mama yemfa yentekyerema na ya no ni saa adwuma etese okyena Nyankopɔn ya no besuo no mapia fa tekyerema no ho ena yesue hunu nioma awuhi a eye Nyankopɔn asem eni kwase ya dada nyonko nipa eni kwase ye bo apayode eni kwase nya atwom eni kwase di atoro mama yente ye nakoma ne yentekyerema ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo Nyankopɔn betie ye ne mpaebɔ Ochena saye wo Nyankopɔn pa ye beto asa asmuti so enoma papa ben na ede mfaso bebre na saye sua kwan pa yɛfaso bɔ wo Nyankopɔn mpa ya mfaso ben ene de bebre enuanom se wo Nyankopɔn bi wo hɔ no mo betie ye ne mpa ye bɔbra ye bɔ mpa ya emu nhira no Eyade wontumi mfa de foforo bia toto ho so mampanyin bi tie wo akosem a eye wade eyade kese ma obi owotumi etie wo a eye nimonyam hyema wo na se wo Nyankopɔn etie ye ne a sika ana hunyade biara ni wo betumi de atoto ho emfa ton wo dofo bi yade o wa amaniem bompaye na wo Nyankopɔn ebetie wo mpaebɔ na wontumi mfa sika biara so ntoto ho ewie mu hye na nke benya kwanhia wo Nyankopɔn mo wane na ho mobrom no ewie mu hye afofo na waka me ho no mo mfa ho mpo me de na ma adwene ho na ye nam kwan so ye kɔtwere konkran de siase na ewie mu hye no pete kese bi kɔ hye mu eye engine baako epaaye ehye sane pete kwhye munti bohu se moja kwadeda deda afidie na no yewie muhye ni twa ne ho awie mbeye semadu no timi bisasa na ade na yensi fem yetumi nsi fem efrose we si fem no we nsi fem bokwa eja beto wie muhye no mu ntine hia se ohyenkani ne no nom fa anwo ewo mu wo na ye twa ne ho wie mbeye semadu no kopem se fa anwo ewo wie muhye no mu nyina enonom ye na ebesi fam na odum gyakuo ayaresafo bebre ebetwa ye ho ahia na so na wie muhye fofo na wotemo na bi nim passenger fo na bi nim na meda wo Yakopon se ka se Awurade se ma wie ye ni a mintumi mpopo meti na so sente sa meneda so no se ma ye mu biara mpira
Onyankopɔn ɛmɔ ane na homo brum fa ngo no no moye no anaasɛ ngo wo mu no moye besi fam ba bisa sra de wie mu hwɛ no atwika ne ho saa de na yɛnsi fam na menim sɛ ko si fam prakopa agya betum ɛbɛ sɛ eni kwan sɛ fa ngo ne dɔɔso wɔ hyɛn be dɔɔso saa na agya betum na yɛbɛduru ana yɛbɛsi fam no na manfo pino etwen Yankopɔn ne mo na ho mobro no emu biara empira efrese emu hwe no besi fam bɔkɔ yewo Yankopɔn bi a yebetumi de ye ho ato ne so na se wo Yankopɔn yi a asumdwe kese nko na benya na akoma mu na se yehia amane a wo Yankopɔn bi wo ho a wobetumi de wo ho ato ne so wo Yankopɔn se meri nyawo na meri empa won so da eno ne ade a mekyerɛkyerɛ mo kwan pa yɛfaso bompa yɛ wɔtwerɛ kronkron wɔtwena mama yɛnto wasa asem tii so mane da so ne sɛ bɔbɛsane aba brother Daniel bio yɛda mo ase bebre sɛ maba bɛka yɛ ho wɔ ene de yɛ subɔ nkyerɛkyerɛ yi mo yɛreton sa frɛ mo twena bɛyɛ da to so enum a yɛsua Awurade Mmara Nsɛm ana sɛ yɛ na subɔ nkyerɛkyerɛ sɛ yɛ wo Nyankopɔn pa wɔkyena fieda anɔpa dubaako Ghana ha mu emre ene amafoforo so mre sɛ de mukro mu mre mu betie dwumadi wo mu tie biara na abra yegusu a yesua ye na Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm no bio asedanka Awurade no bibiara o tie yen ene den na yenso ye to nsa fremo akire aboy wia donko ne fa momra ne yemom pa bebon pa ya ma ne pa nyina yɛreton sa fremu nyina emfa wo ne gidi a muwo mu na ansa na yɛbɛpɔn yɛnhyia mu yi mu no bio yɛsan sesrɛ mu sɛ mamɛka yɛ ho ɛma yɛmmɔ mpa yɛtiawa mga kapatid, Ama naming makapangyarihan sa lahat, muli po sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, nagpapasalamat po kami sa iyo, Panginoon, sa pagbubukas mo ng iyong pintuan ng iyong salita upang kami po ay makaunawa, maliwanagan ang aming mga puso sa mga aral We'll be enlightened of the doctrines that you are giving to us. We were lost in the past. We have embraced false faith. You are our God, though, who had pitied us. Thank you, Father, for giving us the opportunity to know your ways. We are thanking you for listening to our prayers. Every prayer of our heart, you answer them, especially in those times that we were in dire difficulties. We have nowhere to go to except that we hope for our God, who will understand and who always understands us. Father, thank you for you have never forsaken us. We know that in all those years that have passed in our lives, if not because you have kept us, we could have long perished. And therefore we acknowledge that we are eternally indebted to you for all the things you have done and will do for us. Please always forgive us of our shortcomings. And our prayer to you, our Lord, please be with our fellow men who started listening to your words. Please be with them until they complete listening to the series of this study. And at the end, may they decide according to your will that we'll be together
in a righteous manner of serving you. Please bless us well. Our brethren who are always with us, helping your ministry. Our brethren who are doing their duties because of their love. Please grant their reward, their kindness in this life and more so in the life to come. In you we entrust everything in our lives, and may it be your will that will always happen in us all. We thank you in the name of our Savior, Jesus Christ. Amen. Sa Diyos amang kadakilaan at sa Anak ay ang karangalan at sa Espiritong Banal, luwalhati kailan paman. The eternal love of our Father God in the heavens, the saving grace and the healing of our Lord Jesus Christ, and the continuous guidance of the Holy Spirit reign in our hearts forever and ever. Amen.